abusuafo median nana akwesi jaba say de bia ye no enwoma eboama o man tumpon enwoma mani pasitire mu ahenhan no de obi nemu a enkoyi na ebo oman no eno na yafaate ye so a yebohu de roche Ghana fo obi wonum a konyamwa ketua bi a akwanna busu etimi pejae enti na ene ye wa ha mehu yanka ensina akechi ene ye woye ma me kese meka kese obolo kese pa a kase drugs a enu bane a eboman a ne kofa bayina odinini ye kase emranti a etonu banimu ententan ye giye ho a yengi a dodo atwam wonenim akonom more than 1000 ose ya na ye na reho eneni be twetwe komo no wa kire nyoma bi ani so a kire na sebi onu oba ofi a wo nkwan abefa so a oni abofra no be dey ebetena mesrew emprimu akoma enkonja he wo hwe a ma onua so nhwe bi sede ye kuye ho a ye twansa na so ma onua hwe bi a wo ye adwuma sede ye so no ya ye adwuma no empempe na ya na nkofo bi nam social media so tim di atem ke kansa makase se ai ena ukopen iska woni pa no ho ena edi ana bibisa mesrew sebi untimi muwa ya afo a ense ne duru untimi muwa ya afo a ense ne duru nyam bebre ho ma ya no bo mo kasa na YouTube ska mesrew die pa na nimfa YouTube ska no ho enyoma ni pa fato ye ho so a ye no enye ana da Facebook aya na nka chese Facebook ska abra osi entwa hwe ho enti de what no na de aya asem na woka untimi support program no ema program into bon everytime ya na mra ho bebre but obende kofo so aya na efre ehye nkran ne doso omoso a nyankopon afa program we say so a obo omo no omoso kwampo ma ye ne je say yes a program we to say untimi a emboa untimi nkan nkranhye sem bi nkire ya na wotwa so abra ye kansa abrabo eye ntokwa je di obetimi aye medawase mama mpacho frose pachom de fiahema efiahema ani we di ade ache pachom ne ni ade na so yedum to mu na ne bia na odi ade nti ntisa ufrin fa pachom ye bunu ni frin kwansam duman ebrebe na betra kumase pachom amen ni yeti Colombia won man no motena de wo ye nti metena ho ache amenye mfi mi ko 52 years ni metena ho no mache na me ni kunu me ni ma me motena Colombia o Colombia anyo bebre on ma ekoswa Colombia ni esresa ban betimi ayemwa na honum nipa no omo asebi drugs na for omo no obetimi asupport omo na anke de omo akọ rehab abo omo bebre ye ready some person omo twa omo free saati bi anim but boafo ne hwan ye di betimi aye anka abanye esom na anka video si aye ko Ghana fa ne kura na meka kire mo say ebia wonjindi ye wonkofo bo kwampa ya interview omo charge waso no sebi producer wanom drugs na wase yewie etinyo na odi nanim eba betu obifo amanipa kwatwe ne ho free drugs ho eni se obeya akese wa charge ye o charge ye so na se yankopon ye ado na sen me ho na obi frɛ nipa ba ko o charge ye obi frɛ se otie na asem na kana koma enti yemfa sike bi koma ne de man ne age but enya ho ne yehwe obodi se ni pass miss ne yemfa sike koma na ne dia anya ye dia ne dia kwa koma ma matese baby a sebi enwanu ma monum dubani ache no omo no sa pub wo no na prapra ho ba chaim na prapra ho na de join bro wias na honum na akọ prapra pa chu na mi kuna netie na ese mi kuni free mu no fa na mi tunsu no mi free je basa na mi ko tunsu ni bi na mi kuta ankola nso 5 na bebia na metem kutini 2 mi kotena atafo tim kotena atafo na me yare na masan ba saa ekurum ho kurufrum Colombia ho na mo alata dwum kurungolo alata dwum na Colombia ho na me koye ne die tinti ma me koye na ese me ba kurufrum na me adwuma bia na sister ne fa me say obie sport boat me prapla ho na pepa ni nkonya ho wi na chese otua meka na ma me sa ko
Okay, you aba ukunu wo ne o France ba edi kan no. Say hu say young boys, say young boys ba ho. Young boys ba ho, nipa ahodo different. Ni omo nko ane ma. Nipa ahodo bibiri ba ho no different, nipa bibiri ba ho no. Asisi akora me call ho kra no. Won ma no mafiri ho no ma di duru anwumela nipa ho pa. Ifie ni si ho abusan kese bi ese nipa ni bi wo fie ho no. E bi da ho nyina ma ade echi. Eda geto ho ma ade echi. Na abusan e hwan dia. E ba toni pa konde wo wu. Ni ho nti ayese busua dia na ayese manso da ntum ebu eda so ntum mu buyi. Aha. Ene esi wo no mu yemu sa ade ewu. Wo ra hopin. O me wula ho da. Me wula ho kra first pa no se fie no. Ifie no mu yesa ni fie sina na eti ansa na mi tu afiri akotena asi esuru hasi. Nti odi minimo nyina odi hon man so na mi adwumenti minim se di hositi nyina. Wow. And you say ohu emabunu no. Say youth no ohu say okay mam di kan musa. O hwe omo amuba hon man no musa pa o beto drugs ni bi wo ben bi wo no. O hwe omo age na no mo be say. Oh. Mo musa pa wo be. Ebisa because ebi kran me ba otoso me yansa ni cool school DHS. Oba ho mba be nu bi. Na do ni bo be mfie be say. Even say 18 to 19. 18 years for you now about 18 years bow 19 year free 25 30 and nipa doso pa bibiri wo di wani ka ya da kro utimi hu nipa ahodo be se ne o nipa die nipa die me hu nipa bibiri because anopom tim be guma babu be 40 50 on be ko foforo beba enumere ebi beba enumere mu sa be gumu sa no mu sa akọ ti nipa ba hono die nipa bibiri se uhu omo sa ayana omo ahya se omo mate se obi hya se onu ma oba hu se abrante kama bebe wias na ye bibi ohu ne kura ohu so ne hya se ba onu ma no ye kama emo me hu bisaya na ye ma homete eche se warehwe nipa anya yawo no na beduru me bi no oba hono ma omo ti wono ma to ade no omo onu ma se omo fa kura se wo nipa wo okura ko jam fa so wo de wa dress omo fa anya hwe beduru me bi nipa no ya homete na ne kanu so no edin agisi enya obi a we na do so be fa sa adwuma die we se ato ho so betimi aboa sa ankrofo no obi on ma wo mpe onyanko bi firim titibia bi ebi na bi adamfo bi na betimi edi onko wura sa atibia ni compensation ke be ba sa so aba ne sa onya akoma wi na nsese de wo ye bi a no wo ye nti ya homete ya sama ha adwen obi aba foforo ama wa friend ne di nkomo se emu anu njaipe wan die ha makoma de na mintimi mfiri obi ene me ka se me baba akon a woni ba kuku sku ene na me ni di agura na se akwai se wo ye nyemo ho bi ntina mame no ma tize nipa no hu se o ye nsa hu se bia wakom no wawie nti na futuo no mum de ne kan mum de e di me ka bi ntiri obi saada wusu se nka ka ombe obi bia na masam kan o kan anka obetimi aka kasa bi a ehu hia bi di akyerew swatese it's no na mitie o kasa ya ho che ne ma ko ye adwuma o ya ho kire na ese no hu me so no na me ko san me kasa e ba se me kunu firi mu na ho che na ba no na ese me ko no kokoto ensa kakra man tie na me kristan ka kire me se metimi ya ha adwuma dia obefa me na me na ye na me so me sa ya lintimi ya le na se mentimi nko ba bia asa nti na me se ne beye no sini me mentim so no pe bia me kopra no apepa wo ayi ho adwuma enti ukunu wo na ma sha se o de no nsa no me patwan na asna ukunu ti asna twa kakra fa o wen na me twa me so me jai kura akwa so le kura ne sheka wanyina ya ifu nyina no di fili ene sisi a wasa ton opra honum ekuhu nkunya wo hide ene obenom nsane mo pa me da wase ensane mo mu die sese die me kase nyankopon ani monyam se enye makono enye me taste kra se manum bi me bom person ke nyankopon ehona mo no obebie kwan bi ama me nka menya bibi kakra bi nka mekuta se be yankola na menya wo mo no betimi di abo mo se be ya ate bia na me hu no ana se makomo no me nkola ani nkomu bi sa
enti ma me ti ya be no akum say ma me ama ahokyere aba me so a me say adwuma no because that crew me fan say 30 Ghana 3 cedi na me pack kakra me dey boa sa ankola no ti senka minya bibia betumi support me a me so ankola ni mu a se me ankola no mo ko fansa no mo ko no wi mo ko no nom tramo ne sa ne manyama ni bia betumi ama me metumi agina me na so metumi dey aboa ankola no a ka me pe o se da kretwa ka say 3 cedi kokko ni mensa o se da kretwa ka say 3 cedi bia me fan say bi kwa na bia boy no bi kura no bia 1 cedi akam na 4 cedi 3 cedi na meje 4 Ghana cedis what do you do udi busa be mena obi kaye se enya menante be abonye bia emmoa me nsumtimi fa me homa mema ena ntimi mo bia ntimi kofu bia ade ne kina be ka kire sisi ti ai se me bre bi na se e wa ha na se nyakakra na se se 1 cedi bia ma be bi dia support sa kakra ne nkutum am de bo am nkola de bia ko adwuma na ma ka 3 cedis Ghana cedis de be adwuma na aside no say yankopon ya adu na say etiminye ska de mawa o de be de adwuma na pese o plans bi say e bi say yankopon ya wadu na wunye ska abume fanse be 10 million di ya de ma wo say chia de na de be mi adwuna nka me afa ne say me ma me otebu dwum na mete so ayese me fanse me wo me bakachi Mr. Penyi kokotena so yese nkodi am obi ti so tisika bia me nyamoa bi me firi ba bia nka metimi ne Mr. Penyi aka se metena tebu so na se mepe ba bia atena aton ade nambe se ohwa skabe se ne betimi aso wasene amwa ye adwuma because baby akodo no kre ebusuafo yedi nkomo aya na ya me yasen eduru me nipa betimi twro message tintiti didi matem se sebi ayensem bebre but mu a mu hye me nkran no beni gye mu he ebi ma me kan messages ni bia mo de comments aba na mani age nyame nhyira no krampo emma koma to me yimti aya na enhyeda enhama dwun bebre but nhyranke rade ye ma me no de edwuma oye e ma ken 3 Ghana cedis 3 Ghana cedis just imagine ense ni nema tofu nanti ya ne beti o makosem ne obi wo kro wafa phone o se o nana metimi aboa no ke ni baje na nkese bi eso kakra ne so de aboa foforo ne wotimi akotonton ne nyoma e okuma se dwom astati abrabo ne foforo ma yemra oman so menyan ntie se oba panyine ya alefo mensu me ending komo oi ma de se oba panyine ya alefo pacho eno kure me wonu wana ntida o ban wana ntida na adne kokko hospital ko hwedi ato hospital me de ne ko afisu nyina still la de etiana etie nya de otimi so nante na emom de se de otimi peje ni otimi nkote se de ye no ye ko eye adwuma otunu baako 27 years ni tu kuma o masewo ono nkola ni na aya onya kakra de command nya kakra de koma wo mu ni bosume so ni bi o mo frɛ me afa sebi ema bu yensa kora otim kaza mama meyi na bo yese ni send you muska kakra wo ye ma mi me ba ko secondary school isi wa befi kufu adawurumenti itimi bua ye ma busuano bua kakra me itimi do na kuru school e free teachers ba try ye din komo se bi producer nipa ya ade a osayi ye nya politics but yenka asem kakra free teachers no
Yankopon enhyira wona atenase both MPP ni NDC obi a wadwene pa bia say oba obetoa so enche bia na eba betoa ba eyade a eboa sebi awofo ni bia sikeni omo eboa pa na obi tinchen a ebi obeka se ye nse challenges won but eboa ma amenum a sebi omu ye hiafo omu ni bi no enti yesre sebi bia ba be ye politics sema yesre free SHS ndie moma ne nka ho maye na emboa ye ma amenum a sebi omu ni bi no ene ma me di adanse senya no kra ka ne bana ntimi anko school mienu mu afi mienu because do tosu mienu odi yalefo ne chi no me ko pe aban bo san edi no koye no kra wan kwa nu ba bi odu form 2 no jaye sken wantimi mentimi kra ntua ka no me yi ma hode yankasa na me ton di tua ska no na mienu mu afi mienu nya kakra na ebusuan so supporting kakra asisi wo mu awo ma be fie sisi ba ko 2 ba ko 1 eden Yankopon asese wafa kwan bi so no o pagya nkora no enim se mabusa nkora na asese so omso yesu tie pa ema eti no ma yenhwe fiti apart from sebidi oyare no enketwa na aka no for na aka no moy omu kumewu na do mani na ko kumewu so di ntema am do mo ko ense mpacho mti me ma mi ni ho me papa ni ho mabusa anse obi kan ese wiase no se wanya Yankopon amene nyina ochi obi mmoa obi ana masese saade a papa ni firi mu no obefa nkola na ese bia metimi edipa wo pa na ese na busua be support kakra kra misum nya kakra nsem dia support wo kakra tena mo mkuku ma wo ukun we din fie sei next year February 10th na ese wonye mfie mu o free na for 10 years 5 years sorry 5 years yemra ukun we ni kakra before so won we na masitirim te sei oh na ye because be ma de woni ne ti anye bia no be ma kakra o tiase ko be hwe ne ma sibi onu obesikura hwe aye ne makura no minim senka awufu bia te sa be boa no ofiri mu ne de na me anim ni e den de enso so ni ne do menyame na me na amana basa okay antino to say last born won fi be say e ba so busumi dunim enu nya 10 years ni nti so P5 yo kuma pachan and say no eye enkomo no edoso na sebi wo hia ye moa yesu hia moa why oba sebi ni be ma atena pen yen take this opportunity we your young boys and young girls be we share program we ene our jaya doso obi ntimase de nti amede akwakofa ho no ese ye hu se uye nipa bi a wo hia moa pa na ntime moa brabo so what you say wo stories bibli woni be ma na tenai ene be ma frim ene young boys and young girls aba oni be ma krampoti waware no asankitu ba no oja be ma no ene ade ede pe ma me ma osime bi na tuefo fa aware ho because ukun free mu no ebi akowani pa eti tuefo kakra fa aware ho ne ento enkomodi so epacho me masam kakra me kan say awade de nkonyae na edi ni nyina ne se obenya abukyere ne akoma de betena awade ase because oba free baby be ma free baby na moko kan bom aye awade esuno bi ankunu ni so aye de ba be wale ene be matimi ye wade na ya ana oba so betumi ye be mana de na ya nne na abegina so se udija ya wade se nkola bem ne se muja wade na etimi nkola no kura ye basa enu na etimi nkola no mo nante ebobla boni a ensese omobo tini nyina ne abutra ibinya ye betena wade ase ne de nkola no mbeba no ye de atete wo abla se be yo mo kobla boni a enfata medase afede yenya aware mu futu ewien yenhwe awarija ye sunsun so because wanga sawa se munimete se wakase ebi ma enkran bebre ekọ nyamaboni mbasa boys ni girls bebre na mo geto hono mini bebre di nkuma awarija ye what bi mpeni se mesa awarija timi di bebre ebe pie mo geto oh ebe bebre timi ba ebi na me kram dim de emfa to senka me kun wi endi anya awarija ye ne bae endi uwo ne bae metimi di mo akọ sheti bia mu sa cause anya bia menye obi a obefa me a metimi na bobro beti ama bibi ama memede
As met me their support, some they support him and collar. It be a new me, bet me, ya dear. We cry what don't be a more to pat. We cry was a bra, a higher. Ye ba, I'm out for baby will be to be a one, we will told you and woody. We are members from no better, and so be a year we enter while ye jay dear. Media me and some bravo media and yet. Okwa wadeɛ na senya tena ho senya ho bɛyɛ wadom na betimi atena se na se nkolo bɛbɛ mu no onya kwan ahwɛ wo atena se no mu mafutupa ɛsɛ man kola no nante basa bɛ ma ni hon ma oba yɛ nkwan ntimi ntete ma yɛ kwan yɛ sɛ ma emma nkola mbo ko so oba yɛ ne fe me wetia ka kyɛ mbaba sɛ okupeska bra ne de wafofo kwa om de bi ba no huni na de woto no ayɛ tete kwa ɛno sɛ ɛma nkola ne bibiri ewie basa Medasi. Manage a foot now the Amayan pa Fabium say me person me who so 1 year after say and crown and as I'm ranting in my bow annum eduboni and drugs no. Dear no one can do when you could see a how ben a yan a bomb so. Say, who say that's it. So going to be unknown my dear beach in a honor. Na wo gina hono se wo da enipa ba wo gina wo tonku na wo hwe ne na ho na hwe atade ehye no na se tibia wo si ewo ma wo gina hono ma trebia mtimi gina wo se mbo mani si ane misu na me wra ho ma bla bum se eti ede pa na sa de wi se timi ba enso e wo se ba ne sa because wo de ho boyo nko obi ebia wo ye ne first no wo nya obi amena ntu ne fo ene obi won so abetu ne fo no enya ade a obefa Adam Ford and betimi dina kwa kuwure mama na yi ama na sei asemo ati se boys ne ba omonum na omoko omonum sa wote se ya na ebimu ho nma omonum sa na omunis kanom de ada na kro no bo nti no se owo ho nma ya na o prapra ni ade no usia challenge bisa obibo kro no pen mi anga se obi mo me kro no so me panyin na sisa na me ye edma wo no Rice my befie we are see no pie be hwe nso agu abontene fon wada ho bi wura ho kokofai onipa no wura ho no nipa no bonkuntu no okọ no kan so opede so otodot oyi dot man no dem butu ne no afa no fon no bi san se ofre no se fon na watu ne we si ni ho no ne no sa wo pie na no apase amu bi dada o mo bo no ansa na wo kire wo mo kire nso no akoton adena mu bi na nipa no je fon no twa na girl no ne bag picture da so no so ntimi nto no mo frɛ no de bai no mu di skama no mo je fon no tie ne bebre uja hoto wo no ma tore be kura na no ma wuro me so sam de afepa ho no me ko sensu abo ma wuro to me ko aba be fam bai so si fi no me be ne na ho o mo fa ho ne ade tan ade ye fon wo de to na hoto wo no ma o me fa sisi a nsu ntime nka tore bi ma me pra kru bitimi ka se wo so wa pra wo pra sa ade pragu yesu na yese wan hwe kro bobo die honum die problem di bibiri ye doso ko so mfa wo ne se di usitie ro pibi o be ka kiro aya kiro ujimi so bobo so ampa ne mfa se to akra ndokro be fade abo wo pra wi okọ tinina se na wa hwe hu yi e wo ho me jidi ma pasa yankopon ya do no fa program yi so na yenye ska de bro se koye adwuma na ho de onko tena nko di dwuma bio dase wono mo die nyankasa e makoma so adie pa se mitu no de bia mbo nyame mpaye se awrade nnome so dum ne se minyeska se dwom kura na bibi kakra mitimi aton beboa me amenko bi ma mepe ti ne se me bla nim bedi nko me ka chen se me dana se so bi nya mo bi afiri ba bi e beboa me a se me metimi asore fi okura me ho na mete no mempe because ne bla kura mto okura me ko one night bi amasa akwa akotan ye numbu so okura timi kura se nya ho yade emmoa me ti se me nya mo bi e betimi abo e betweme firi wan ka me ni je ho pa ka me da nyame ase sa aba ne sa ma me na o madam na ni hman sidie osibua ni ade no onnen ka se sika 3 cedis no ontum kakrama patro me ne nkan na ese ne bebo e bidi wo honum tore bi na ya no boy na no odi bi aka me ho ni onde ma me ni me ne boy na ankasa na odi bi ka me ho na maji onde me nkan chen because what bi na ankasa me mpe kura se onfa bi nka me ho na me nka ho me mpe ni sa because me hu obi a
me fell for no who say I am at one man nipan cranim say be a me yibi nim so minimum yet see you see cry to minimum yet and so I'm say I will check a cracker met if you are bob lie and womintina and mam the say man and see none the band the one seed in the I have 4 CDs. Okay, 4 CDs. What's around power this say? We can't say, Papa, if you are so making me about man to say, for this is so many. I crack it to a now, crow, I feel cry, didn't go so can see cry, be cried 20 Ghana could be cried a bit me do. And so we can't say, men the midi and blast, see a bunyamin person, and coupon no ancassa, the baby me free because young coupon only pidja and pay free at teaching, no didn't see my problem. And so, I'm sending him. Asenya me ena ohwe nanim na me so ya ade a o de fa nipa da sani so na wodi ne djuma ti ye maame prekope obetimi awo me ba because ma also won fi say 52 month ya menya 52 years 52 years na just maame cheo I think say maame be cheo be 1 year 2 years until yesterday na obetimi krampa awo me ba ye ni achi edru tembia yenya interview bi se ya ema yesu ehu se si o sitie bia no yankopon do the san se ye maami anya hwewani bio beto okutankwa oni bi bas sebi na mempengu stroke nche no otimi koba eba asumdwiem okọ onfa poma e kire se yankopon da so no wo apam e kire se enyo papa bi wo baby a yankopon ayede ahyede amati ma asema meka kire nse emane how bebre after interview no e bedi nkomo minim obitifi onom drugs ni bi pen odi wo hu di ato amanfo wona womanom mmeburu ne mpanyifo omanom bi onka bi hweda na so obi kasere nsa na so obi edada nsa onum bia afuto be na de be man o me mom de me hu ameka che ne senye o de no kokowura saati bi ma emmoa no kwan bi aso nti wonyai onyi ne hu firim eno na me di sem ka se me ma fa nkola be se menya fa pimpa anfa mo ankola na adamfo kora betimi do mokwa akwa akowuram ama na yiyi nti obi koma me mpene se obi nkom na me mompa ye nso saase obi nkom because nya de boa me nipa bia wa saase so mitimi aka no na ebegina akonye so asere mpanimfo wo ye mantemu nsai oni obi ababa wo bi abranti bi wo ho na se ombe wo so obe wo bomatin so betunifo because de bia na me ka se mi say se wutimi ju obi free sanu bonin ma in a way waje wanga sangasa wonkwa ebia se npa kombe kwa akonom masa sanu bonin na ye ka ho asemu de etimi je nipa no bi no obi kwampo no onu wi na so oyo bibi kro ohu ana ma meboa kore ohu aisu wi se bi na onzem kase mu se ho na me pra no wudi mi kro se de nipa ni be sikora aje wono to bi kro me pepa kro bi etem ko o me be pa hu ara o pa mu kotade no me kotade no do hu se me kotade kwa na matwe mu no agina nchen kutu ya na san frichi na me san asan pepa ba nti za de ne de emmoa enye obi abo ho da o bi mo me da enso so omoye asibi wo no wugine chia wo so ye na dwuma obai wa ye ha kama wuhu na wo firi se wo yonko no na wo ye na dwuma wo ko kasa kasa ni misa na se wo motwa so no e basa me nka bi ma twum ye medwuma bia wa na ma be fi ma be tan be na je se ebi support you na the emphasis obi try so be obi na obi so be defend okay ma we me njo brani bebre ye din komo pi they say no our host me women say oba pani na yarefo be man na ono wo nkura nso efrim na otibia mu kura ne bebia ye etwuma nso krampo enye etino emare ho me nwuse na wotini si ofa ho betenye hwe sana brabo ntie ebi so krampo na nka masa anka chine bi no nyakopon pagya wa untimi nya danse die de bia na me ka se asembu wo ma etoa too because of Yankopon be funny pe so you afrim na so you afrim wi a wetimi aka kira ma fo se bibi sa to bi ase me nua ka wakoma to yem na mre bi se ni ena to me but
nyankopɔn ayɛ de agye me enti no ebia ne nyankopɔn wo butae bi anaasɛ beebi o pɛ sɛ ɔde yɛ de ekokosi na ade ayɛ adansedie aka akyerɛ afoforo sɛ wate aseɛ na sɛ ebi ankowani wamfa bi ma bɛde di adanseɛ de akyerɛ obi wontimi wate aseɛ bakyɛ sɛ yɛmfa na akɔ asɔre bakyɛ mekɔ matadis ɛwɔ anes school mu na yɛsɛ meka sɛ meyale kakra ne ɛyi ayɛ nti afe na mesan bɛstate akɔ sɛ deɛ wo ho atɔ kakra sɛ deɛ gye na ɛwɔ me nan kakra yi ɛwɔ me nan ɛwɔ ana ɛtitiritii wane sumnti ɛno nkwa no mepla berɛ sɛ deɛ me ho yɛ na watumi akɔ hospital akɔ kyɛkɛre na makɔ hospital menim no wakɔ hospital bɛ na akɔ tafo yeah sure asɛm bɛ na abɛka de atwa toɔ ama ɛdi adwumadi abɛwie asɛm a mɛka atwa toɔ no sɛ adɔfo a mohwɛ yɛ ɛyɛ adwuma bi a nipa bi afa ato no ho so a ɔmo pɛ sɛ ɔmo boa mmɔborɔfoɔ ɔmo ni bi ɔmo a asɛm a ɛyɛ ato ɔmo wɔ abrabom a wɔntumi ɛnyɛ biribi a wɔsɛ wɔtumi yɛ ɛbɔ blakɔ n'anim nti ɛmoa bi a obiara wɔde bɛboa saa nipa no ɔmo support na mmoa amɔborɔfoɔ sɛ bɛyɛ ɔmo so bitumi asɔle fi tibia ɔmo wom na ɔmo kɔ yɛ brabɔne nkɔgye obi sika obi da hɔ no yakɔbu no pono akɔ wiade ne yɛ nipa ntimi nyɛ no ɛna wɔsɔ kɔyɛ nti deɛ mɛka sɛ Nyankopɔn ka obi bi akoma na obiara ntae dwumadi akyi sɛ bɛyɛ bɛkɔ so ne bɛboa afoforo ma Nyankopɔn hyira wo yɛda ase paa sɛ ɔso odi saa asɛm yi ato dwa abusuafo ha yɛ mehu yɛ anka dwumadie soronko a na nakɔsi gyaba matena madwuma a mede ɛbrɛ ahwɛfoɔ yɛni bɛgye pii sɛ da koro yɛbɛda bɛsɔre TV station bi a wayɛ krado sɛ ɔbɛsupɔte bɛgye program yi ɛyi anaasɛ da koro bɛda bɛsɔre amanfo sɛ maame wei a interview no mɛboa no mepɛ sɛ meyɛ ne sei program no motofu na ɛkɔ ne adeade pɛ sɛ ɛsɔ masene ne adeade anka yɛni bɛgye so far deɛ yɛnyɛ obiara saa but yɛ ɛne nansa sɛ bi yɛnyi papa wei ayɛ menim ɔnyɛ papa koraa ɔyɛ young man yɛwɔ hɔ noma no ɔse masa mehu sɛ mokɔ a motofu na ɛkɔ mo kakra me de so masene momfa ntofu ngum kem na momfa ntwa mo ho frede nkɔfa nsɛm ne bi mmra na de wɔsɛ mo boa nso yɛn nkwan bɛfa so ayɛ nyina so betimi aboaboa sɛ ɔwɔ hɔ na ɛka wakoma ɛyi aso kɔ yɛ sɛ yɛbɛgye nti adaase ne akase nyame onhyira nyame nhyira sɛ ɔgye bra ɔhwɛ obetimi ahwɛ wɔ NAC TV ɛwɔ YouTube ɛsɛ ni TV station bia nti ɛde ato YouTube ɛne social media platform so obetimi ahwɛ bi na oso no efuto wo ma ɛbɛboa no so afa na yɛnyina no yɛde akɔyɛnim meda sɛ nyame onhyira ɔnyɛ ɔkɛseɛ meda mase